Onua dofo ye mamo akwaba wo Adom no Nokor3 so mo somfo onyame akoa nana kusie Japan. Kosia da bia no pa no num kosi no num ne fa wo Adom TV. Onua dofo a wo hwe me mo akwaba ba dwumadie so somfo nyame akoa dini de nana kusi Japan. Dom ene Nokor3 ye be pensem Nyankopon asem. Gidi se utie ye na wotwe bia na aye nhira kese ama. Message on so se utie a sa akọ YouTube e channel no so na akotie. For Facebook na akotie. Na click share na enhira obi. So we ye nkwaje asem. Asem asebe. Meni wo nyina ye kan ensa boye bo a. No na ebebu ye bim ana ebebu ye fo. Otie na otie nkwaje asem ye asɛmpa ne dia. Ebebu bim. Yesu Kristo moja ne nti ebebu bim. Nti no yenko ye chi kakra na yenhwɛ eyi ye chiwade. Nti no wenwaso na fetie na megidi se okoso tie a be ye enhira ama. Ye frem na kusie Japan me sa ma akọ ababiom abadwumadie so. Dwumadie frɛ no Adom ene Nokor3. Nti ene ye beka asem bi na megidi se be ye enhira ama. Asem ye ba beka ne se apam dada ne apam fufu. Apam dada ne apam fufu. Apam ye covenant. Covenant is an agreement between two people. The covenant of the New Testament is not an agreement between God and man. No. That is why many are mistaken. The covenant in the New Testament is between God the Father and God the Son. And we were born into this agreement through God the Holy Spirit. That is why in John, Matthew 26:28, Jesus said what? It is in his blood. Yesu kan. Osi ni moja ni mu na odi apam foforo ni ba be start. Anka se wo moja ni bobi. Anka se on pipe tinitini bi there bi. Osi mimi moja mu enumu na boniface be free. Enumu nso na mede ye apam foforo no. It is in the blood of Jesus that the new covenant started. That is why the Bible tells us that that is why the Old Testament was not without blood, meaning it was with blood. So today we're going to talk about something that you'll be blessed. So stay tuned, stick and stay. And I believe strongly you will be blessed if you stay tuned. All right, so let's dive straight into it, and let's see what God has for us. So we're talking about what? Covenant. Ye ka apam dada ni apam foforo. Emfa Mose nkofra Yesu there be. Mose nankasa kra hia nkwaje. Mose na nyame fa no so a friend send dem ran by no. Edru babe no say Awurade say if I have found favor in your sight, say menya adom bi wo wanimu a, ono de mra koma amanfo so edru oni Nyankopon kuta hodie no, o say Awurade me hia adom. Because enya adom obi ani wo betimi nyame anante. O say what you say? Enti ene ba be pensem. Uhwe screen so ma tro say why the law? And adenti na mra ne bae. Adentia. Yenti asem bi e. Bebre ni fi say mra ne bae say sebe onipa dasani ni so. Na Nyankopon bu ni bim. Na onfre no tin ni. Wo yesa wati. Osofu bi obeka sa asem a che obi anyame mfre no. So meka because Nyankopon twantro. O say anya no tin e de mra ne bae. There bi. Onipa dasani bi antimi endi mra ne so. So yenti sa nyema we ase a Kristo sum ne enko nanim. Me na meka che o. Nti enhwe the Bible eke. Nya me na meka. Romans 3:19-20. O say na yenim se bribiara a emra sie no. E ka kire won a wo mra no ase. Na wamua wano, na wamua obiara ano. Tom. Na wiase nyina aba Nyankopon atemu mu. Efri se wo remfri imra nwoma mu hunam biara bim nanim. Na mra so na wonam hunu boni yie. Hey. Wenyame na meka ho. O se yem Nyankopon emfa mra no so embu hunam biara bim. No sofu so tie na tie we yi a. Esile na ka kire obi se ondi Mose mra so na nyame mbu ni bim. Nyame na wasoma yen no. O se emra nwoma no me mfa so mu hunam biara bim o manim. Because untimi emra na nya du ohansia edu miensa 613 if it's right in the tree. Untimi ni so watade akra no untimi nka cotton any polyester mbo. Untimi nya efu abra udi tomatoes ni moko ebefra. Uyefo na wo harvest ya de beto from bia no fa enyame achiwade. Amra ne kra ye nim ye di so.
Who should be so? Obisa King David. Psalm 143 verse 3. Osi Erade emfa me nkwa watemu onimu. Efise otiasifo bia ni ho a odi bim ewo wanim. Enti Erade mihia wadom. Wenya sa adom no because adom no odin di di Yesu Kristo. Ono na me ka kyerewi. Enti di obeka kyerew say di most Mmr3 so na Erade mbu bim no. Ka kyerew so sofo na ayi verse here Romans 3:19 to 20 or say na yenim say bribiara a Mmr3 sie no. E ka kyerew won a wo Mmr3 no ase. Na wemua obiara ano say tom because said obiara beka na not unma de krontia e bia me de me ho compare obia and obi de ne ho compare me obeka say me de me mu adwama me de me nya say wo de okobo boni ukodi boni say enti me tini ne wase ho ana so sen ho na mo wase say me de me Mmr3 ne ma wo a wo be hu say wo ni odwaman boni na wo fra ne slay queen mu nyina mo yepe enti o se na wemua obiara ano na wiase nyina abanyankopon atemu ni utimu se wo try said day enkosi aga nti wano na obeka tom say tom then no kind verse 20 Romans 3:20 o say every say worry free Mmr3 ngomamu mu hunam biara bem e wonyame anim na wotia se boy atwi o we nya brofo na kase onte brofo we ye twi gani Osis Mose Mmr3 no Nyankopon emfa so emmum obiara bem because obia ntimi ni so na de also be di so nti so bi pawasem a oso obusanse na mesida nya dankwa oso se meka asempa ne kiro na obusanse osofo asempa ne sen enye gya adwamanbo na emu asempa ne se wo boni nti nyame soma ne doba Yesu Kristo so meda ne boni ma yen na obu ye mfom so nyina agu ni so na ne nansa so no wuye no osori osisa ogi ye idi a me Nyankopon ade a Mose anya bida mebu otene ni wo manim mebu bim we ni asempa no se wanti sa ade we ase se asempa ne ya akyede na pese odi wa ho odin bi ya osi ampa mema wa ketua na emu maketua ni beye owuo na omo so muntimi ye na emu obegi Yesu Kristo se ne kra ne na gin kode na kuma begi edi no me Nyankopon mebu ne bim ofisa mbo akoridi Romans 4 koridi verses Galatians 3 ayeken nyame na sabe minim de make ka so also your Kristo ni our Bible na hwese enimu a fafon na frame aka de obeka bia na wo mu de a ene no so utie na ma waniji yes yenkoso the Old Testament and the New Testament. We are making a contrast between the Old Testament and the New Testament. In sunsunye dem, ayen kekamfra. Bible no say be anya jollof, debi. Yenfa bibi amfra sa. No. Ti yenhwe Jeremiah. Because ye can apam foforo na man fofi say John 3:16 pe. Ye can apam foforo na ya no mfi say sebe. Ye de nim Bible mu ne sorry a na New Testament pe. Apam foforo no before e beba ne Nyankopon no wa planning bibia dada. Wa hyehya to ho. Ye ntie. O say Jeremiah 31 to 34. O say hwe na bi reba Erade asem nie. Some many Israel fie ni Juda fie be pam apam dada. There be o say apam foforo. Enti se apam a meni won agya no pam da me so won sa me yi won free Mmr3 asase so a won de wo bubu mapam bre a me ye won kunu no Erade asem nie na ye ni apam a nano achi meni Israel fie be pam no Erade asem nie me de me Mmr3 be hye won yam omo translation wasn't as perfect as it's supposed to. Because Bible no in the English it says I'll put my laws into their mind. Mind any a different. In the translators in Pamcho, mama manyunko. Ayem ya ha. He says I'll put it in their mind. Mind is different. So Christo ni bia te se Nyankopon Mmr3 no e wo ya dwen mu asabe ye be dwene ansa na yetu anamon bia. So Christopher be bre sabe omka so mo sum nyame na de ya dwen ye de ato ba bi. Translations be say bi so no e ha dwene. Ose na matwre won akomemu akoma nso ya adwene kona kohwe Bible no obeka kiro uko Hebrew uko Greek the mind is the same as the heart and one day be teaching won ose na obiara renkyere ne yonko na obiara nso renkyere ne nua biom se hunu Erade na won nyina be hunu me efiri won mu akuma so akosi won mu akese so Erade asem nie na me de won emumu ye beche
Na wɔn bɔne deɛ merenkae bio. Wo nyame na meka ho. Dabi. Nyame na meka. What you say? Erade na nkasa. Ena ekasa. Okasa fa Jeremiah so. In the Old Testament. Say apam dada nam because that time Jeremiah atro na Jeremiah wa apam dada nim. Nti ohyenkom say apam foforo bi beba. Na saa apam no obi nkoka nche ni nua se hunu Awurade. Onua dofo a wutie mi. So ugidi se Yesu Kristo wo mu a ohia mi o. Dabi. Ohia sofu bia, ohia akwankyere bia. Akwankyere ne se obeti nyame asem ase. Nyankopon se mpesem na okasa. Osi na obi kanche ni nua se hunu Awurade. Osi na wo mu nkuma akosi akese so obi abehume because that time no apam foforo enti se Lewi time no and Old Testament time. Na nyame efa Lewi abusuafo pe so ekasa. Dabi. Osi obia onyaje Yesu Kristo di na hon kronkron ni nya behye o mo otimi na okasa. Aso giwe di a ahomache oba yare a wodo nsa to ne ti so na wakasa gu so ama fever no ekọ. Yehu bebre. Because as3mpa ne say as3mpa ne ye ena ye onyankopon tumi a de kwankwaje mu. So ji as3mpa ne di a ye betu bia no na ugidi a ubehu nyankopon animonyam wo abrabom. Ye from na kusie Japan. February ebe aye 2021. Mishia mere 21 years ni. Ye worry next year 18 years ni. Sabe ni enwo bada. Ye nwo 18 years aware. Ufi se den na hye me ahoden ene mere. Nyankopon as3mpa no se de wahyebo no oye no kwarefo. Sorry, no kwarefo na wahyebo. Na wahyebo so de a ene obedi so. Mi nkoje kodie wo kosua bi ana mi nkoje apple bi. Ebe mi den Nyankopon na obo mi no obehye ne ho animunyam. Isi ameka chewi. This week ya oni de nyame aye. Me yere awo. Ni de oye. After 18 years ni de oye. Wa mai ba ko, wa mai mienu o, o mai miensa. 2 boys, 1 girl. Mmr3 no ebedi ho adanse bebre. Na mo me kama na hye wani wonyam. Se nyame na ye som no no oye no kwarefo nti nyabotre. Onyankopon na wahye obo no ono ankasa bedi so. Nti de ekai ni se apam foforo no wo hia sofo na omo akwankyere. Bebi a wo bia ne gidi se nyame na ohye mu no. Opeso na okasa. Wo gidi a ono obekasa. Because Yesu no wo mu no and Yesu no wo mu no onye different sin the wo mu. There be the same Jesus. The same. Who here so beko Kumasi and Atria mountains and sana ko hia nyame. Ubetimi akọ but it's not to meet God. God is already in you. Ye kan Boniface say in the New Testament no uboni nyina odi achewa manfo fi say bia pito bi na yanom ne ekeka bibi. There be. In commission of the man Jeremiah 31 to 34 no tie de okan ye o si Awurade asem nie na me de won emumu ye their iniquities me de emumu o won emumu ye beche won I will forgive their iniquities. Now one born into their merenkai biom and their sins I will remember no more. The same thing at Hebrews 8 10 to 12 I repeat here. Hebrews 10 16 to 17 I repeat here. Or see in this new covenant I write my laws in their hearts and keep them in their minds. No one will say, this is what the Lord is saying. Because from the least to the greatest, all will know me. And I will forgive their sins and their iniquities, saith the Lord. No, we are Christian. Now, Tisasem we are here. O Fumpona. Also, we say, Yamio, their child, and no, the Mawan holding, and no Cassa Kona Koyabium. What's here? Bonikit and Kitty, how in an because Bible na catch him. Also, when Yesu Christo mo afọbo biara ni hobio. Adwin we na de kan apam foforo no. So when this adwin we ya oda so wonko aso mu. Yenko so ne entie na ebeye nhira kese ama. Nti no, yenhwe apam ayi a friend saying. Romans 3 24 to 25. Nti asem bia Awurade Nyankopon eka. Romans 3 24 25. O say then na wode na adom nam ogye a ewo Kristo Yesu mu no so bu won bem kwa. Wow. He says through the redemption that is in Christ Jesus, we are justified by grace through faith. Freely. Having been justified freely by grace through the redemption that is in Christ Jesus. When you mean America home.
Twi ni kra de kwa aka ho. Na de na manfo ebi preaches to say sebe o so obo modini bi na o papa yo ni duru ba bi Awurade nso ato aso ama ho. O se na o de na adom. Ada na meti osofo bi so o se adom nje nkwa. Ene ya unim Awurade hu mobo. Ebo mpa so beti nyame asem asiye. Na wanya adom na beji wa wo nkwa. Wawu uni ahode abe sorry. Identity of his friend Jesus Christ owu oni sorry. Resurrection. Because obaye no honhum mu no obiara ewu. O se na wodi na adom nam ogye. Na adom grace nam ogye redemption. Ewo Christo Yesu mu. That is in Christ Jesus. Justify. O se na no so bu won bem kwa. He justifies us freely. Justification that Abraham, Moses did not receive. David, name them. Elijah. We have received not through our good works, but through Jesus Christ. Chini kwa de kwampaka ho. Ya bu bim kwa. Ade na wo hai. Nyame abenya no ebu bim. Nyame obu bim on ka say enra when you are tight intime bu for. When you are offering intime bu for. Oh ebi akodi boni intime bu for. Enya papa yo na akoye oye na unya aye. Enti untimi kodi boni na wonhwere. Just simple logic. Because one koye boni na yo diboye ni Adam na ye boni nti Nyankopon se sa na tie dia wo so nya na abekwa koye papa amama fra otene ni na emom Yesu Kristo. Nyame na meka. Romans 5:12 ni nyina aka. What you say? Ni nyina eka. Nti yam koso ni entie na be nsu ama ye nyina. Oso na ose ono na Nyankopon de no esi ho se mpatade. Enam gidie so wo ni mogya mu. Wow. God presented Jesus as a sacrifice. Yes. Through faith in his blood. We sinned against God. We rebelled. Yet in his loving kindness, he became the propitiation, the punishment. Why you born no see atwe waso no? Me ma ye born no see atwe maso no. E drew court no, Onyankopon say me dane mpatade. Hey, what be that? Now what Christosum asise ya. No be na beka se kan Bible. No be na beka se sebe. When ya gya me sebe bo se ahode na wo hia no emfiri mu na emom Yesu na oti mu no. Oba yare odum sa beto ne ti so na obehu Nyankopon ayemuye wo abrabo. Wo hia sofo bi. No. Nka se sofo ntimi bo mpa ye mamo. Obetimi aka bom. Na emom sofo no ni powers bia more than wo. Me ametie me ni powers bia more than you. So agi Yesu Kristo dia, ye nyina ye with the same anointing. Me dey be different. E bia preaching. E bia won so dia ye nwumto. You see, I'm kase meto nyuma wan hwa be sori adwane. Emo me preach dey otena ho. E kire se nyame amama dom oyi. E bia won so dey be ba beto nyuma so metena se metie. Sanko bia eti side we ase a no competition. O se ono na Nyankopon de no esi ho se mpatade. Nyame afa papa yo bia nsi ho se mpatade because wo wawu. Wan fa tithe bi, wan fa offering, wan fa modini bobi, wan fa pipe tintin bi. Oso di Yesu Kristo esi wo se mpatade enam gidie so. Kese wan fa akoma ngie ndi mpatade na be sebe nkwasi asem ama wo. Uka se megie di na me soma ye we aka ho, o se nkwasi asem enkosi agama ho. O se gidie wo dan mu, wo papa yo mu da bi. O se wo ni mogya mu. Wo Yesu Kristo mogya mu. Onu adofo a wotie ma mbɔ mpai ma. De okomu bia. So Yaria, I come into agreement with you and we speak to that body of yours. That body be loosed in the name of Jesus. Yaka yehu bebre. Because Nyankopon to me no eso sin bibia. And come here am 18 years. Ebenim. Enne this week me man so be frame me eja. Na ye na me ama na wo wasue no. Nye nkwala baako, enye mienu eye miensa. Betima aka chem se nyame ni ho. Oni adofo me ka we ama na hye nkran. Memo bia na ada. Wo hia kode wo kohyia. Unhia apple, unhia ebura mu nsuo, unhia hwe, de ohia ne se Yesu Kristo wunti obewu ma ne nansa so no sorry. O se se meti mu na ugidi a obi yare afonsa to ne so na hwe ma hoden. The Kristo ni bia ti we ase a obi antimi nsiso. Wuti ase. Ti yemkoso, gidi se okoso ti a ebeye enhira kese. Nti eguso apam dada ne apam foforo. We suku o ifa pen ne paper na church verses no. Ya me ye nyina nya me bo mama ye nyina se be se wankasa e da bi be ba wo ntimi nka bio be se wankasa no ba bi a wo bia so wo kentampo so wo ayi friend saying Volta region and Ashanti region ba bi a wo bia wo betime read the Bible ama wate ase. Yes,
Yɛnhwɛ ade bi 2 Corinthians 3:9. Ɔse na sɛ afɔbuo som no yɛ animonyam a, sɛ obi a wɔ apam dada mu biara no yɛbu ni fɔ. Yɛntie apam foforɔ. Ɔse ɛneɛ na tenenee som no mmom buru so pii animonyam mu. Asɛm yɛ dɛ. Wo read the Bible no na woanya santi ase we a onuadɔfo obonsam bɛdaadaa wo. Nina meka kyerɛ. So read na woanya santi ase we a. Ɔse na sɛ afɔbuo som no yɛ animonyam a, adɛn na Old Testament no yɛbu obi afɔ. Yɛbu obi afɔ because obi a pɛ sɛ ɔde n'ahoɔde yɛ bia no ɔno ankasa no ɔwɔ Adam mu nti wawu dada. Wawu nti ɔntimi nsɔre. Papa yɛ obi ani hɔ betimi ayɛ ɔbɛsɔre nti yɛbu ni fɔ dada. Ɔde n'ahoɔden na me abrabɔ kronkron bi. Me tenene abrabɔ bi. Me offering bi a metua yɛ. Sɛ ministry amakyɛ wo mu anasese. Nyankopɔn sɛ okay, sɛ wo mpɛ me akyɛdeɛ na ɛyɛ adom ne dia ɛne mɛma wa akatua. Akatua no Bible ne say Romans 6:23. Ɔse bɔne akatua na ɛwɔ mu no ɛyɛ owuo. Na mmom Nyankopɔn adom akyɛdeɛ a ɛnam Yesu Kristo so no ɛyɛ daa nkwa. Akyɛdeɛ ɛne akatua. Onuadɔfo dɛ na wopɛ. Ɔse Old Testament som no ana apam dada som no ɔse ɛyɛ afɔbuo som. Yɛbu fɔ dada because wontimi ni so. Anaasɛ tenenee som. Ministry of what? Righteousness. Which one do you want? One is a gift that leads to everlasting life. One is a payment that you deserve without mercy. Which is what? Condemnation. The Christo ni bi organ bi eti nyamesom se yase a. Obi antimi na ada o. Bia wo bia nyame otu mu. What yase? Ni nyame nso betimi abobra yi. Not because sabi de wo waye. Emom de Yesu Kristo na waye na otu mu. Na ma wani je. What yase? Enti asem bi. 2 Corinthians 3:9 no. Ɔhye obi a won bi ebu ni fo. Afɔbɔ nsisi ahunhu na emom da obewu no na obehu say yes, yebu mi fo ampa. Yebu mi fo say me ni obonsam kɔ obonsam gem. Because Mmr3 no obi antimi ani so. Eni tuna Yesu Kristo ba he. Ɔse unam gidie so no afa we di so because me ba ni di so ma o. Enti sɛ Old Testament som no yɛ afɔbɔ a, yɛnhwɛ New Testament som no na tie. So read the Bible na oni santi ase we a. Wodo ho bɛhyɛ nkoaso mu. Now read the Romans, Galatians 5:1. Galatians 5:1 says, it is for freedom that Christ has set us free. But you, Akosia, you, Kwejo, you, Kwame, make sure that nobody entangles you into the bond of slavery. Eya wo said ye de what to adishidie mu. Na emom se we hu Nyankopɔn nyansa nam Yesu Kristo so a, e be side wakɔ nkwaso. E be ka se wakɔ atwea mountains, asa na we nya ahoden. Yesu osofo na mo akwankyerɛ ni nyina yɛ nkwaso. Ina Ghana, ayi sebe ye sum nyame da bia se ye sum nyame. Ye wa sorry dem da bia. Enso ya brabɔ no ensesa. Ya brabɔ no ensesa. 2 Corinthians 3 na yentie de okay. Se na se afɔbuo so no ye numonyam a. Enumonyam o kan se Mmr3 Mose esi eba efom no from Sinai no na amanfo ntimi nhwɛ nanim. Asa enumonyam no to aso na ready a o se na etwam. Yes. Also by Yesu Kristo mu asa veil no nso no etwam. Na mmom wo Old Testament na odwen se Awurade mesum Awurade se me modern bo me mpae bo ma mo mpae nti Awurade bu afu me ana se me ntua tight nti Awurade bu afu me da bia me papa na o se me ye de kɔ Awurade anim a o se wo afɔbuo sum. Na mmom ka se me nsɛm fata. Na mmom de Yesu Kristo bɛyɛ ye nti no. Yesu enti me wo tenene sum a o se ɛne afei afɔbuo biara ni hɔ ma won a wɔyɛ papa. Da bi one a won di boni, there be or say ma one a wo Kristo Yesu mu. And is a question or say busa say, e si den obi ko Kristo Yesu mu. E modern bobi. Ana ejidie. So de wakoma begye di. Say me boni nti Nyankopɔn bu me boni nyina gu Yesu Kristo so. Na wan bu me boni engu me so bio because magye di. Ebra ye bo Yesu Kristo asenyo na me ni ho, but magye di me tie nsɛmpa no. Se me money nti obewu ye na ne nansa so no sorry. Magye di. No se mayo abode foforo. Mayo oteneni ni, mayo okronkron ni. We na manfo te a enye adwamamboni na ne bu afu preaching bi say yo. Ana se bi Muslim o. Da bi. Omo mfi so me a Christopher ni bebre no, Pharisees for no. Eyom se sisia no because omo pe status. Aso omo de omo higher calling.
asom dom ye Lewi for obia ye amanamani onyame se apam foforo we mu no obia meka nche ni nua se hu na Awurade because free ekuma mu kosi akese mu no obia wo Yesu Kristo wo mu a saa honhom kronkron na ati mu no ebia nso na ati mu nkoso ni entie eno ana ati mu wo tie no etie we yi a so de modeni bo na de bo abrabo a wo bebre na de gidi a beko yi am tie de nyameka so person de wa ho odin ya Isaiah 64:6 Isaiah 64:6 o se na yen nyina aye se de ne ho ntiye na yen adetene ne nyina te se ntomago efiefi so mpa che de ne wo Yesu Kristo nim na de usika omodeni bobi na person de bre Awurade anim na obu tene ni a o se na yen nyina aye se de ne ho ntiye Ubatim de wo tene ni na wo ye no e de ato Yesu Kristo de so enti enti apam foforo de okay sɛnea obetimi ayɛ a wobɛnya sɛbe your friend is saying ɔtene ni ɛwɔ Awurade anim 2 Corinthians 5:21 ɛka kyerɛ also read verse 18 a ɔsɛ wanmu yɛn mfomsoɔ ɛnwu yɛn so but mfomsoɔ no because God is just sin must be punished. So how was sin punished? Sin was punished when God made Jesus to become sin. 1 John 2:2 says what? He became the propitiation, the atoning sacrifice for our sins. Not ours only, but the sins of the whole wide world. Me bon pass obenyanti ase was ansem ye kiken. Entie. Nya omodini bobi o. Christo sum no, woti ase ese. Afi na abeso abapa. O say 2 Corinthians 5:21. If we said the onim boni no, or the no ye boni ma yen. Na ya ye Nyankopon tenene wo nimu. Nimu no ye Yesu Kristo mu. Yes. And then I make catch you no. Sin must always be punished because God is holy. God is righteous. So how did God get rid of sin? He got rid of sin by punishing sin. Else he would not be a just God. But if he had to punish sin through me, if I die, I'm already dead. I cannot resurrect. So God, out of his love, humbled himself because of me and became sin through Jesus Christ. Nyankopon ebedane impatade ma me ne wo. Na woti we asia. Wanije wo Yesu mu no nya osika bi. Wanije wo Yesu mu no enya wo dan bi. Wanije wo Yesu mu no enye ayi ka bi awo ana wo ni dabi. Wanije wo Yesu mu se oboni nyina no odi ache. Sisi no se atemu ni ba sisi a wo Yesu mu. We na ma wanije. Na be hoso wo Africa Ghana wiei. Wa sika wanya bi ani. Na sabe unam so unim se ochina wu nso abesa akọ Yesu ahimemu sabe anka ya wo mpo anka ye na kofo bebre sum nyame nyame sum no because omuni santi ase we no ye se wan koka no obeka obi wanye no obeye obi oso no onam ho no ode ne hot bi nanam me de cool na ebro cool ni se sisi ai me no ka se me mantimi anka se nwe na me de me nsa to me bo a me ni bebi ameko nti me nsro wo owo anya hwe owo edada ke dabi me wu a se me ewu na be friend owo no eye saa body we na mefiri mu keke na mo metu aso akoba bi eye Mmr3 ko Mmr3 ye oba bi ko na Yesu be wu ma ye ade ebetime nya no pe ene so obedije As3mpa ne de wakoma pa age edi wa ye otini ni wo nyame anim enti ne friend owo som no na mebusa wo enti enya Bible ne se wo kan afa apam foforo adwen ne kan apam foforo adwen ne sen se Yesu ti mu enti sabe uji ni di ye no aba betena wo mu uji den di As3mpa no to ayo abode foforo enti ayo honhom wa ma nyame honhom ma sabe oni Nyankopon betena afebo enti fa adwen we e kan nyame asem na de kan ya be ye nhira kese wenti ehwe kro so hu se apam foforo apam dada ne fre no afobosum safre no wosum umpe we so oje honhom sum ene tene no sum akramo medini de nana kosi agya Nyankopon hira ade a waya mame this week onye bi nsuma on de people person yo na mo be ginedi na wa ginedi npa cho nya abotre na de wa hyebo no obedi so na me hira na wo twese ne e be hia. God bless you. Onuadofo As3mpa no koya wotie isaye nhyirama na ohia ntiase bia na ohia nchichiremu bia obetimi afrɛ wɔ saa homa yi so 0593754125
anaasɛ 0593754143. Nyame nhyira wo bebree ɛma wo refi so sɛ ɛyɛ kɔsia da biara anɔpa na onum kosi na onum ne fa. Onyame nka ho no wabusua. Amen.